Ya film na wo de to Ghana fo nyina anim se empanimfo bia ya ye wo mo ayaka de the brason se wo se ye gyaye na ye hunu se obi nso tete panimu bia yenhwe na yemma bambofo asonte na bebia mrane da no na Adom Kasee etwaso Mwashe bedwafia beba amane a wo kyerɛ sɛ won ma fa kwan hodro so ebu mpanyifo animtia wɔ man mu no ebre no aso wɔ man mu sɛ ne nyina to etwa ɔde sansem yɛ to dwane wɔ abra biase nyina yi si honom sɛ World Oldest Abuse Awareness Day no bobo nsɛm ho mwashe bedwafia wɔ abra mwashe bedwani a wogyinam de ma adehia ɛwɔ Ketu South mpɛso no so ɛde ho ma ne bɔkɔ to wɔ manim ne sɛnti obi a kyerɛ na adwen fa ho a ɛma no bɛdɛ de sɛ mabono bi ɛwɔ man mu no ɛmfa ni di ma mpanyifo ɛwɔ man mu Mashibe Jafoni bin so chere wadwen de fa sansemi ho. The speaker having the opportunity to have older people every single is a business. And therefore, it is asked that Honorable Abdullah Ibashi has started here. It is Mr. Speaker, it is time government sit up and take care of old age because it's not they focus their attention on old age and they take proper care of them. So even if they will have problems in their homes, they send them to housing. Mr. Speaker, we have to start